for ya mamunyina moha. Yadamu asesa mojibrani adajina enewie yanemo etwetwe enkomo edi ehia na ahasenum eye Sompa 93.1 Okro ponche di apoba se yadom Dia wo hatam nu kumachi ewe munya ne sakrana Your pie epumo ema Israel for FM te wo ho ankanso engunsio no Asidangu to ne de mani din kronkron ende awie Kame woni aka se benenza Ye rado dia bedwe ye fedodo Why dunsin ya wo che abrefo e wo kwanchen Kwaye munso ya watretre manu nyina ne sese nyina nya no somfa so Why agumenya me One ne grow be mentem so Asedanku to ne ade ma wudin kronkron na wie katachie So you are worthy to be praised Kronkron ne wasafo erade Senya wona waya Omayenka Israel Edru brese ya wasa wodi wakoma nyina for Sompa Nkomo dwumadie iso Fasidane ntonto masafo erade Ono no waya free ya ha nyina mu Osefo ne peye Oshisheye Obubo mu se jata Na so ni nyina echi ankosi hwe Ya wa obotentim Nyankopon Ono no okoji anoperia ne anwumre Senya wonu wa ye say ya Ma Mary ni Mrs. Champo Odi for po kwabra Minister IBJ Amesa Papa B Ohini ni akasa Judge 1 Enke hefa na kiechina Yadi asidama udi kronkron no Ni akasa Sompa Nkomo Ebeneza baby audi abedru yada wase Ene ye fiada Onyankopon de adom yen Betrema da bodwem Emoja edi emu efrusane Ya satna CBM Na yanka chemu nyina mo se yadamu wase ene de Nyankopon de aba bedru nie Sompa Nkomo eye bola Shao di fopo kwabra piao Dasi ebru Ebusiafo ya mamu nyina mo ha ama mo atena CBM Don kono abapa ho simano edumi yensa ewo Sompa fidua mu asenom da ne da ya se efridwada ekopim ni fiada so no ebodon kokopim se ne no miensa bebo a esama hodo ye kwatwikọ breman de etika na editie na edisie tutu ne srani abasa ye famu adisia boy kotodwemu na yetimi edebo ye bra enya suahunu frimo no eno na edefa Sompa Nkomo so aya ne bola edi abemamu na ya force da kese emma ye Collins amupoku DJ Tofia kwa eni ni den wo ye chief executive producer edi madwumadie IBJ minister I wano so eka ho bi wo bo adwuma papa ye force da makuku Veronica Jando akwasia so mo so dela ya Grace mame wata school fees ewa hase no bi sanso ena Rexford omunyina ebo ye chidom ese producers sanso na buzi obetene kabo follow soja be matenten gram ho ofefo de wase kumase nyina akọ wiemo ewa asokwa ose mo ewa asokwa stadium ewa asokwa na ye ka krampo na ye overhead nso ewa asokwa nti wase kumase nyina ekowie ho be matenten gram ene wo hwe atayechi oba papokua ho ofefo
tuntum se yo ono so aka ho san so e na ka kire agona de hye kronkron enso e boye chidom ebusia me nua be ma bia na otemen sabenkum so ha wono e na e chinchin fidie ne from ade ama me ye fra wo sen Kevin ebusia fo ye na munyina mo aso munyina eboa amadwumedie yetimi e de frase akwa wie mu ewo awie ye pa na ye wo bi e de mamo enne ma berry e wo ha se num yesu ma me ma han na ho te sen ho aye fe yes some oh dabi ameka se akwada eya no se woni yan kan kire maami bia se wose ne bada yo me ne me maami na mo bi hu me maami no watwa na wa mu he akwahia wa jimi wo ba ma ne so sa ade ai se fie boko de boko yesu adom ye da nyame ase Mrs. Champon ohene e ba cho o ho te sen radio adom maami o ho aye fe me da ase na se wa na uchi wani mu ntimi nsusu ntwi aya twimi ba me papa ho ye de obi a ho ye ye da nyame ase and last week odi for kwabena me akasa me nua no last week okodi baby wantimi ama odi ma bro what ya net the same adom experience ye da nyame ase me ma bro what ya no ye da nyame ase efie boko o hye precious o hye bibia da na kwem wone apostle mu nyina o mu hye ho obi a ho ye ne wo so wo be fie ma ne mra fie wa bele na ne mo atwa o penko kakra sa ai enipa ya adwuma ya na ogira ho me etu akosua de ama ne megina ho me yo ya beda mu nyina mu ase medin di ohene ire ma me akua yeboa asiama obetimi di bronya aka medin ho from abrewatia for short meje wo sododo enne awie metnemu ede ama ohene ni adazoa amasa papa bi di asante margina tumu judge 1 enne mafane mpaboa no ede ahye ama ono so eyi ne ka wa de ahye mensa awesa na no mo nsama de ama me se me mepu enfama so mpanko mo atiefo etintimi so magemu ya me so me ba be ye ne sa pepepe ede ama mo nene ye wo bi ede mamo papa kwase ebuo eto ntwa da e wo asase so na ya na ye kanya me asam kire na sa wantia omna asam aba me ye se ye be kire wa wia ba bia ye de be fa na yanka say yetiefo ne yadofo ho beton no ehwo pepepe e na yede ebekọ enu ti ye twentwen so case number 1 odifo pokwa bena hwan e na ene owo adoma no dia tachire yenko arin oben amoa dodo na efra ne mimi oye complainant ofribuase asika krom angrogo da shante wonum ho e na aba wano a complainant accused person allegedly a fellowship upon amoa nyako ene womo na yede womo hyase kren hi yakwo 1 2 3 court all day in court sure mame akwaba ye na ohene aya no akasa kese de ama me hu se asa wo wura ho kakra ho nyankopɔ wo ho wate bibia be ye wanya Sompa Nkomo mugidie di wasema ba beda ye no kasa kokodro so yeta wachi pampi se suku ne ne bag wate mpacho yo bo wanu me hwe wo di sen ya frame mimi na me ware ye no ena menya Irene obiamoa okay me kunu de obiamoa ne kwan so a ena wiade na epamo a yase kusie mpie awia pamo wa wudim ni ka ba be hye Sompa Nkomo ye bom se ye moa wudi na ha wo ohene yere eye boko mihia me kunu se afiwe ka ho a 20 years ni mihia na kra mekwasra me schoolmate bi ewo enkran me de aboase na mewo me ne me ma me ne mabusuenfo nyina enti mekwasra no na me schoolmate no so adamfo no ena obeto ye ewo honom na edidi nkomo eho mpo de wanfo odosam anto mitirim enti akire ena ode ka kire madam fo no na maka fo no e ka kire me mimi darling okwa asori anase oye kremoni anase sen me kwa asori me Roman ni pa sankofa ye nchi so muje ye tresemi eno na Sompa Nkomo ye gina so ehie agidie mo kena na eka we se di machi wate asem a wo beka na ye pese mu da ho
ede ba nyankopon ne ye ne yetiefo nyina enti mimi ma sotre kronkron yi moyin ma sotre kronkron yi moyin ene mi gina Sompa Nkomo fo anim ene me gina Sompa Nkomo fo anim din si akantam se ensamo a mebeka no eye nokre trodo kontompo nim enti erade boa me mo pia enti ena ye de baabi ana wadru no mpa so yo ena madam fo ne de to manim mekra na memfa metenye enti eye ya na be mana ebe afie eba me maame honom ena obeka kire me maame nso no ye tichani ena na be ma no nso ye tichani na me maame hu sene e wote no ena wo say tichani de mimi wan hwo kora obehwe ma na da chimachia ye fe enti eba nso de o ye da ya be ware o maame ne ka asa pa so ai oba me maame honom straight okay oba nso de eye da ya wo be ware enti na soma me ena me semate na abedwafo sede na yesini ya maame ya papa wuntem na ya maame na tete ye wo bre teacher ketua enti de obeka bia no e wo se ye di yetie dai eji enti ye startem panatwe na me kono ho no ono nso aba no ye dwuma wa enkran wa trade wa Tamakopos Christi Secondary School enti na me ho kwasra no na ono nso aba me nchen enti anche kra be se bosome naimu ene ye hyeha aware ene ye ware ifi aware okay ena me ka na ho enti me woi be ma edikan na me wo oba otosumi no no oba na was 7 months afi na me kura bra agba asesa won fi ye menso no na wanyine chemi bebre na me nyini bia sa na wedding fee saying na be 25 na be ma was saying na be ma na chemi 10 years okay 35 pachwai en shada nye bebre sa inti na fe wa start me eni ade inti me kwachi wona na girl ena me na girl na coin o kwachi no hen me pacho ne came okay ne private scam ai na sata na nam hen ana akodi atete me pacho hen e ma de ya de e was ade no me misa me kwa na first one na me ya de pa na wo ma wa pon adwuma teacher adwuma de nka acha kra bi a 7 na wo fi e be se 12 nyina no wo mai me frɛ line na enko enti me pie free ya fence wo mu kakra enkra no mpo dadam ena me gina abon street no so mentumi na enti me hwesa ka bia pake wo ho na me say na ho so ya light off enti me torch me phone me torch na me say enya mic ka na si hey adai baby enti me koe na kire say wone obaby enedem ena oba no so kra ye obi a menenete no modem o hena yire me pa cho o modem sesen me side ho passenger side ho front ho no front seat ho no ena o mabu seat no ena o modem o modem sesen o madda ni kuma na sesen na o mo fa o mo ho ofa na church ofa na to ne so no one na eda afa na wo ka asem no won si yetimi da ka mu first pa me me kunu to kwan na ye bele kwan mu yetimi ko bu seat ni ada mpacho ai obi ada ni seat so do on so otimi be da me de ne nche na hwen ko so enti ono kwan no o mo da na style ne te say me pacho me bia gate na no no sorry enti wo hwa na oda ne so no oda ne so ama wo ye na yiye wo ye na de ye ne trousers ne flap no wa bie yeah no oba no so ana oba no so dem no awro ne hu nyina na say na yi wa no se straight dressing ti wa panatade ne say wa pagya akosoro enti me bia ye na wo ne panty ana say na kwatere kwasa no wan sha na no wa be nchen no wan sha pint okay awro ai eno wa sorry
me kunu sorry ye na me twen lady no esi for ma hwa na otu ka na koe okunu tu ka ne koja me pa so an okay wo koja ye so de mo ba mo nye aha ene ye wo hene nyame anim ne me sam again ne papa na wa ho de che no papa o sam no o bo no ana ye bo no papa so why all day ne nso a se menene netse ewo ho a wonim me a me nso menim no ewo ho no na afi be mu asem na ye ken saa time no na mawo meba no say so was 17 years na ma won 7 months ni ache bachwan yo ene okoye ene ka ye miye no enti ma meje ge ne handbag kura no ene ne phone okay aha ena me de be fi me ba na me kura be pack wada wo so ombie draw no ommie pono no ma me nwurem na oje ne bag ne phone sesen say ebe ya dance di obaka senya no kre oh okay aha CID aha nti se meje bag ne phone ne dia e kwankura ne self evidence yeah aha nti ena ye nezo neighbor obeka ye na obi ye na mekodae nti me ya no pa ma sorry me ye madwuma me dware mema me kuro nso sorry anopa na opie ye nti hwa na police for buy say makobu obi arobo no nti me enko police station wakwa ye dai mabu obi na masa arobo no asa abo no kro no okay ena me de me dware me man na me call police station ho omunko na me omuso mo twen me ti me siesie me man ho nyina na yetena ka enim na yekoye wone wo man nyina na yetena police for ka nim there be what the taxi na buy ena police for ka ho me you know ena me koye community 1 police station na wa borosan so ena ye call lashibi police station ena ja ye koye na wo mo de mama ne ebo no ena wo mo de me see kantabak na me manage ejina me ho ena me kunu baaye wa say ai me ya dance for wo bo no ena wa ohene yere enu ma famu no o say ai me ya dance for wo bo no wo mu ade na ne nso ade ene ya ohene ya se wani police for ma no atemu nie wo mudi matemi susu meni obia na ho so na ye Roman for Baptist na be ni ekọ Baptist na me hwe na me frɛ ya sorry penny back Mr. Bafo area na Mrs. Bafo area me frɛ omo na omo bae na papa no nso no wodi bre oban no wase wane na ire en wase na akrafo mie no wako a ana munim so omo ya akrafo na se wobi ekabia bema ka ene sa bag na meje ni sika wom be ma na wose wotua oba tan ya ba 2+ gina na ho na ai ketwa so da no ho na watena police station ha fitia no pa sata na ba ketwa no was 7 months wow ama na bo 4 adai ana papa na kasa e no wase omo fa kwala na emma no no omo fa me nkwasa na de achi omo fa me nkokot enti papa na yes a me ho adekro e no omo beli me na me kofie wa hena yire me see from na ye kofie no na me kuno de girl na tena na kem na papa no so na yire de metena na omo kem na omo kosi me okuna ja wo ho afa ne mpana ne de na tena na kem wa hena yire me ka me kire wo no wande ne ko na papa no so de metena na kem na wade me ko efie 3 good days na me kuno nsi fie da intimia mete wo me hunye menye na me fa me bag me fa me ba search me fa ba kun kita me nsa na me fa aka na me ba abo ase me ba na mbeka ni nyina kire me maame ene me papa ensi anamufo so mu nanchi aware no ohene yire o mu frɛ me kunu frɛ me kunu ama na koka ko 2 years enti me ba ya no saa time na kofo
nurse no aba no youth employment me pa chwan 2006 2007 me pa chwan okay na me beye bi na me ye no form na okay me beye bi na ewie ye postu me na ye de me call adanse akokere na me ye adwuma wo ho me nso me ye obi a me ye somfo pa enti me in charge na me kama sem nyina kire no wo frɛ na onfa ye frɛ no nso wa ma enkura imi no nso chop money me ma me nso kɔ pension enti me keka ni nyina kire na sata mo mo ye galamsey e wa akokere enti me kwa ntem na makosiesie ho nyina na me de masem to nanim se me ne boafo me mami no sei enti me sign time a table ni wi a na me kwa galamsey no na makoye na me ba masesa me ho na mabefi saa kakra emse na ekwa 3 years ena me boaboa me sika no saa ta mpo no akatua no mpo no na ma ebi okra 3 months afi na ba akwa aba ena ma me di we ne tache inti galamsey ni de minyeska ena me se me ku me ho se adwuma no ase ni future me mai nso gume so me ne boafo enti Kumasi de business town me ba bet na Kumasi na mastarte e de capital kakra na menya no aye adwuma enti me ba Kumasi enso ne nyina mu no na me koye galamsey no me ba ha dan won kransa papa bi e friend Mr. Ogo ni fie na me ba ha dan eti me oda kwa na me maami afre me se me mala den me koya wase ai ukunu di dwa to aba enti dia waya wono ya enti boa no tie na wonenentena na nkwala no enti sa nkwala no nko awunti menhwe wo mu na monkamum na monhwe wo mu na nkwala nenenye na oka ya na mesemate na mejitum ena me started se me ni di nkomo se na dwuma na oye na asai na ho akyere no enso enya hwe na dwuma na wo ye as a teacher na asede teacher no yes ono ana ka kire me oba na ye fine no so ono ana resign ono ate ho no resign na ochra de aban school mu na private school okay secondary school okay Christy okay Pema Lashibi eno resign no nso no wanya adwuma nye na ne ho akyere no enso message no enene tena nkura nsa honom kakra na mekọ galamsey no na maaba meba medidwa bibia mese mekuno fi akra eba no ase menchesia mija ho ene mebax ene wode bae no wode bedru ye no kura no wodru ye na wo han ka no wode ba nkura nsa me na metua aka mesew me na metua ka ne ka ena yetse na mekọ na maba enti die me hunya na se wo se twempena ewo mantam ho me mekwa ya adwuma de sika ba no wo se twempena ewo mantam ho no enti no manka hwe ono so hu se ye wukuno no sa ba no ohun no nim se ni wonim pa ai ewo ye mantam ho no de otinya kola o e bia ofa de be no ma famu no ena mehwe ne de na me say menti ena papa bo ya ba krom ha ena woni adwuma nso ye but ma fa me ho adwene menka hwe enti ya wo hono ma no se wanya adwuma wa yaz ena me se awrade me da wase ancha bia ena wanya adwuma wo kokwa akuyapa to wanya adwuma wo kokwa akuyapa no ena me yi me nuoma 1 nyina free day mo ho ena me sa call me back to oboase me fa me ma ena me do wo mo koye ena me friend ka kire ne say baby adru no de oye nyina na me hu enso no no ani adwuma ye menim say me gya na ho a aho kire anyway nti say de wanya adwuma nti wo mo na bra na me so me mo me bra wo so wate ujai mane utnasia hwena mane saka adwuma nsa ewo wodi ka ya adwuma ya ze no podi ya nche
ɛna wɔnyɛ adwuma okoko akuapa na so wɔnyɛ adwuma dia obenya sika ahwɛ ne ho adidi kama enti wo no ma mo ne mpana kama aha enti meko akɔbɔ mebra wɔno nso ntena hɔ no wɔmɔ ne bra meka ya wase yo mate kasa ne nyamu na wa reserve free couples christy no na ne back pay bi aba enti back pay no as 1,500 ɛna menso mede 1,000 so ɛna yɛde kɔtɔ asase ɛwɔ nkranza tiki ne mu hɔnom mama wona wodi yɛ ne me kɔtɔ asase no enti baabi a wo bia no da bia bia wo bedi adanse ɛna yɛkɔtɔ asase no ɛna megya asase ne bibia na me de mekɔ sɛ mekɔbɔ mebra ɛna mekɔbɔ mebra na galamsey ne kɔfom ɛna mekɔfa nuya wahene yene na metwa bushcat mia mekɔwrem ɛkɔyɛ adwuma na matwe na maba menye bi atwa me school fees mekɔhan dan a me ne me mate a ye bɔ me bra wa na wokɔhwɛ ɛwɔ bush wo mo twa nuya no me pa so han tiki ana sɛ nuya bɛn de ye wiye ne bi okay ebia anadu 2 na me ne operator siwuram okay ne ye adwuma ai moto kra me ha atoto na sata na wo nsuro sɛ bia ye bɛkyewo a wo bɛkɔ akɔda prison agya wo ma no nso so wɔ hɔ en ya na medwere ho enso ya na me sa sonson me ho okay ɛwɔ saa kwan no so sa ye kyemea enti ɛhɔ nom no na matena se 2 years wase obi antena ne baby but man fansa anko enso me fampana menya bibia wum ɛna menenete mani age me pie every dan we mo no man fa pin ɛyɛ mea me honam nuoma ɛna me yiye me han me dan me siesie mu me ne mema ɛne mempana ɛna ye bɔ ye bra enti saa time no me ntwa wa no na ɛyɛ wo saa ware na gu me pa chwan ɛwɔ abra wo mfansa nkɔye me pa chwan separation aba na saa ware na gu ama abusuafo nso ahu se me ka kyerɛ ne sɛ empra na wɔtwe ne nyinaa sɛ me kɔyɛ adwuma ba ɛbɛhwɛ no mo de bi twempna atɔso mienu eti me kɔbɔ me bra o de kɔto abusuafo nanim saa na me pɛsɛ me wan fansa na nkɔma ne busuani bia ensa wɔ ho mpatwan bra wɔde abɛyɛ wo ho ade ɛna wo nso ɔyɛ ne masɛm ɛna wo nso so tɔn ho na abɛtwe wo mpana me na me so metwe me mpana okay ɛna obi ate ne baabi enti em sɛ ɛbɛɛ sɛ 2.5 years me wɔ hɔ noma na obi afrɛ me na ye me kɔɔ no nso na ɔyɛ n'adwuma no wɔ hene yere 1,000 kra me kuna amfa bi ama ne ma ne da ɛna number bi afrɛ me wase na me se hwan a wase me ye ɔsɔfo reverend father yɛkɔ Roman na me pɛsɛ me ne udi nkɔmɔ kasa ne nyamu kra sɛ no wadi ka akɔme maame hɔnom ɛne na akɔkasa enso na me maame ntimi nyɛ dai onka nkyerɛ me na wokunu de asɛm bia beto manim sei ɛna me nso me ka de ha me nyina kyerɛ fada no sɛ sese baabi a maduru no me ma fa mpana nya bi asa awareɛ no mɛba biem na fada ne kasa kyerɛ me a ɛna wɔfrɛ guy no na ɔkasa kyerɛ no sɛ ɛma wom enti wemnyai na memra na yɛnsa mɛhwɛ yɛ ma na me bi ne bi kura wɔ me hɔ a ɔno fada no obegyinam na watua adekoro na ma no ɛna ɔmosa aka asɛm no na mesɛ mate ɛna mepene so na mepene so no sɛ enkransa dan na me haayɛ no a fie wura ne tuu no mekuna dwuma ɔyɛ nyinaa ɔhene yere wantumi a han dan wɔba no de da man nkyɛn ɔba hefa sɛ adwuma no wasumra asumra kuro bi to aso enyima ye osen enyima ye poma kuro mo side ho na emi sumra enyima ye ho na no wo okay enti wo free ho no mo ba kumase a wotetema aso anasa wokoda odeda hotel Salome wa han dan
enti ya ka asem ne wie na memra kuma se he na me beba me ya na me sa ba e be pe dan me be pe dan what de we ye dey o he na yire no was ane na kan bom me pa chwan fada sa aka mabom enti se no maka bom sen no impressing o say me nu impremi nu okay na me ya me sa be pe dan what de me na e kasa no Trade police station we no unya sure say miensa tema wakofa ga ma on na akonya chi wakotum first one na wo sa de wani kire mu won kranza na wo so sa akofa girlfriend wo ba bia wotie na pe na wasa ba kuma se na wasa to na wako han down wo trade dia man enti mo ye separation me prensa okay why are there na me be pair dan no what trade na saa time de da na me be pay ne de ono ana ma me sikatwi aka na me betwi aka afei enua ye ja no edem ho wo he a pa eti na wo say me nua na amasa akwa bobra foforo no me saa atwi ni nyina ba ne ya saa betena se okunu no oyere ye tefefefe asembie ni ho na ompana na sa bla no oje mu ntam sa oh fada ne kasa ya no oje fada ne ompana ne kasa mpatwan oh ne wa koma pa ya me nsha eno oje na fada se ne bibi mpa bedi me ho a ono betua eno so wade che okay enaja mesa bepe dan ena obetua aka ena yemesa ne betena trede fefefe eti menye meted bon meba na ho na benye meted bon na me wo be 6 months me wo ho no ma na numbers bi frefre me na me pekia era ukunu no me nso me kunu ne bi wate e wo hen trede o hen yere me ka me kire wo me bakadi me nso me kunu ne bi wate wonye ma me nso menyem na sabra na wonyem na menyem meba no e de otoso me yensa no okay na menyem no be 6 months was wonye ma menso menyem to akeka nensam sa na se na wonhwani wo kasa firi he won kasa na wakate no enti da ko me wo hono ma na me kura frɛ me no wa kura ase was na wada na wodidi me sister ma me amatam Felicia no ana me se me na Felicia kra me nim ne number ni nua ba your friend Felicia me pa chwan okay ana me se me kra no me ne number da na me didi na atam enti fa Felicia number mame ana me friend ana me se ma me Feli wo bra say wo se me didi watam wo se ai number bi frɛ me wo di matam me busasa hwan na yakasa wo se ye mimi ana yakasa no ana me say mame ana was there be voice na kuranya wa voice ni nipa no wanyini voice ni mu wodu enti awa esta father ana twetwe mbetena atrede ana me frɛ father na mde number na ma no se na father e be kire me nipa kora wo ye saade ya minnim na ekoso me wo hwa obasu obi afrɛ me wase me pew me pesa me na me se na wonya me number wai wase me ye teacher ni wo sunwan ene esa course ni de bebre number kro na say different numbers eno de bebre ti me hwa de me kunu ba na me de a kire no na me busa wase mo memfi wo mo ene sa na ya na nkofo yeye azafo no into that weekend back wo buy ene course ne basa no ono awo ho mesitie enipa ne se ono nso ne kunu nam wase oni mo biasa enti we dia mekotete oya dai mekotete ewo hin ewo asumura okay sasa ta masumura na no na sata na ukoy no nya ka sabai da bi manya ka wo hena yere masam enti wo koy Monday that time ne ko ba ko pe just ade a chiansa oko Monday enti wo koy no ehwa na menso me fa ka na me menso me tracy no na me kodru krum ho no na me busai baby owo na me koy eti me koy no mo ye maami no nete ho no na me chiae ba ko nso nyem ana na me chiae na me se me hwe me so ben na maame na saade wa na me se o me kunu no oba ha me ma ha da na me se me ba ye dai abesra no wasi enen kwala amaba de
Why, Zena. Why, but was in the kuno so no kuno. A one lady not sorry. I can't walk on the cancer. Na lady not sorry. No, I quack radem. A one no more command a quenya the next house. And I'm at now. And no more quaccatreno. Set Odin Swabaho. I buy ye be why ye 10 was one who's no kuno no one yam. Me couldn't say, aye, on an ameyere no, na, mean to menko. No correct. Meta what one a stambre mine, we need committee for one penny for you mobile, almost who couldn't say, or power chow. Aye, no crane a year no. Na dear wabe hun 20 memma. Inti, ye quadem, a ye fena say, ya maba kona ko. Inti quadem, na. Maame no ne fie wura na ye aduane obema ubi nti ahomache na ka beba na wokọ a woduru kumase a de beba bia na maka na mesemate ohene yere mi wura dem ho no na ehu hwe bi akopem se me wo meba no adai dia na ye ya wa ehu hwe bi me chese ma bodam me ehu hwe why adai ma bodam men hu hwe biem akwanya me fa so a me bedru kumase akwanya me fa so a me wo men hu hwe biem na menti ase o wo wura dem wo hu hwe biem what say when na ye dai na wawo ti me te beni na chese me nipa me ho se enne me na mete ya me ka sei no na mawo a me kuta meba wo kwa hono no wanya bosome sen me kwa hono na me kwa bosome nson ena wo ye na wani ba ho se akwada da wo nsa so no baby na wanya sen na yesi wa wanya sen na akwara ne ye baby na nafunu makwara nte okay nti e de na be na wotwe mo ho na wotwe mi okay na akwara ne ye baby na me ma no enso pepo ani mo ate na me ma me empese mehu dear mafam but me ba boy ne no 19 years no was say mama what a one no afa pillow was a meba wo sorry ana ne ye kon grandma kon sa wo ba wai e de ya no into ayesa na me maame ayedai na wa atenya no enti esa na me dwendwere me say adai na me wote bia bi enti na eti memma no I girl no mpodi na wonyine kese na boy no wonno na ya no ne medi oto ne medi komosa na me maame atenya no so dua mu na pepa wanim ni so efama ye rade ne wo re chechefo wo de wasem abeda Sompa Nkomo ye behwe se woni so ni nyina no ebeda ne wo serie no more cries nyakopon ene wo hwefo wate mache to asoma me ene ye den ena ja me hoto me ena wo muso mo beto akwada ne din enti okofa mpanifuo bi eni Roma fada no ena o mo ba mempo sata mpo me hunto me ye ena o mo ba wasen ai dia waye bia memfa ncha no de no se waye dai ai se wakwo no eni nuoma ma famu no mama yare no memfa ncha no de no obekeka me maame se won de wate o maame e ka kira wo se sa time na wadwen hyeda ni fie no obema no oba behwew na woye na se de se ekunu me pa cha wa hene yere wo ba fie a onhweme na woni ani nti o maame kan sen na kire wo me maame se wonhweme yi me nua me di na chi se wo US okay ono na hwe me okay ena me maame ena second born omu we eba hwe me kakra na we eba hwe me kakra de obedware me de obehwe me mama didi de wonhwe ma me mpie enkwane na ma bonten ba o man too chain there be okay but almost hwe ma me mpie enti time bia na me wo inside na wo be hwe me okay e wo honom ya me nshira wo
ɛna ɔmo hwɛ me ɛna gya me deɛ sɛ me maame sɛ mentena ase ɛna me deɛ metena ase a eti ɛhɔnom no ɛsomro me wo yɛ me sɛ bɛɛ sɛ 8 months ɛna eyi yɛ maa ne bɛɛ fie wakɔ baako maame sɛ tena ho mienu maame sɛ tena ho miɛnsa wayale awie nan o maame sɛ tena ho wahene yere okay ɛna nso tena ho ɛna me nso mete ne ho tena kama nti ɛme sɛ ɛbɛɛ sɛ 8 to 9 months ɛna yɛde ne bɛɛ fie koko adwuma no yɛ na wobɔ kaa yɛde wo bɛto head office okay akuapa me deɛ no ɔyɛ adwuma menim no ɛna ɔbɔ kaa ne yɛde ne bɛto head office na nneɛma mu ayɛ den ɛna me maame fa a baby no ɛne nkwadaa no ɛmie na ɔdo mu kɔɛ na kaa me ne ne mienu me bakeo ebetwa bag na maton ɛno na me ne ne mienu de kɔtɔ aduane di na yɛahwɛ yɛn ho saa kakra ɛna yɛsa afrɛ no ɛna ɔkɔɔ wasa kɔ wo mu yɛde wokɔ bush deɛ a ɛyɛ enti yɛmfiri mo hɔ ne kakra ɛmmra yɛnim wone ne bɛtena ase ɛsa ka mo ho bɔ mu sa awarefo yɛsa tena ase ka yɛn ho bom kyerɛ sɛ wo kunu no wɔwɔi wawu ɛbaa ne sɛn deɛ ɛteɛ ne sɛ na yɛde ne kɔ nzawra na nzawra na yɛde ne kɔɔ no ɛno sa kookoo no ɔkɔtɔɔyɛ ɛma asam nko a enti da ko baako me wɔ hɔ noma na makɔ yɛ mpo wɔ ne kurom twufo pra so ɛna ɔfrɛ sɛ wɔyare enti memra ɛna me bae me betwam na me kɔ nzawra me kookuma me baabi ɔwɔ no ampa me kɔɔ yɛ baabi a no ɔda no nenye ne nan bonkum kyerɛ sɛ ayɛ sɛ waduru ɛna wɔda hɔ nom ɛna ayɛ sɛ deɛ ayɛ ahono kɛseɛ ai gyepima na ayɛ na anaasɛ ne nan na ahono ne nan na ahono ama na koma ɛte wɔ sɛ asosɔ na koma ɛti me kɔn so mede kaa kɔe ɛna me sɛ mede ne bɛba enti hɔ nom na ne depo boys ne sɛ madam yakɔfa sɔfo bi gidi sɔfo bi ɛmo ɔbɔ mpa ya ma no nti sɛ sempo wa bedru na de asa nti anopa wɔbɛba bɛbɔ mpa ya ma no ya no de ensuo bi srasra so ana tɔ ne kakra wɔbɛba bɛbɔ mpa ya ma no nti anopa ne yɛ de ne kɔ na me see you me de me tie ti anwumre na sɔfo ne ba wɔbɛbɔ mpa ye ɛno wɔsɛ hwɛ wonim sɛ wakɔ akɔfo obi yere mekunu sɛ da gidi sɔfo ne ba na obi sa wokunu sa yeah sɛ wonim sɛ wakɔfo obi yere ai mekunu sɛ da wɔsɛ ai gidi sɔfo ne sɛ wode a wo yere wɔ ha nti menka no kore na wanka no kore a wobɛwu nti meka kyerɛ wo mekunu sɛ da wɔnkɔnkɔfa a obi yere mempomponya ho mpo na mehwɛ na mepɛ kwan de naba aba abɛhwɛ no ɛna gya ɔbɔ mpa yɛ maa na adeɛ kye anɔpaa na gya mɛfa ma adeɛ na mede ne baeɛ mɛbaeɛ a na mede ne kɔtoo kɔmfo anɔkye ɛna gya mpaebɔ saa time nso no company no ɔmo wɔ doctor wɔ hɔ a wɔhwɛ wɔ mu mekɔhuu no na yɛhwɛ yɛ adeɛ ɛne ɔhene yere baabi a mede me kuna meyɛ romani baabi a mede me kuna ne nam no adeɛ ɔso ɔnka no korɛ na baabi a ɛbɛduru biara no wɔsɛ nipa ne sɛ woyɛ nipa bɔne ne pa wɔyɛda komenti yɛbɛgye wo wode ne kɔ ne nam hen mede ne kɔ abosom anaasɛ nnua nanso anaasɛ hen mɛka no korɛ abosom nyinaa ka ho ai mede ne kɔ sɛ kwa kɔmɔ okrom okay metu ha na do 12 o'clock me koduru anopa 8 o'clock ewu kro no menam saa na dro ɔdene yere meduru na me hu moje me menya me menses so da me hu moje nyina se tatata me nko a sama bre me drive saa komo na me de ne kɔ saa nti sɔfo bi wɔwɔ trede meyɛ ne papa ketewa bi ɛna wɔsɛ sisa mɛboa me yahwɛ no ɛna megyaa nante ɛna kakra ɔhene yere
When my dear Medea Mediji Mikuno. O mamma ya kwanchre baako mienu na de mu aden pa. Was say anajo midnight 12 to 2. Memfa wa ya de bi maame. Se memfa nkomusie yenkwohye obi na ho. O ye de hebe na ma wo. Wait, o maame kototo nneoma wo tray kwan ho. Okay. Eno no aye. Eno se fa kɔ hen. Eno se memfa nkwamusie. Time bɛn. Anajo midnight 12 to 2. Oba wo nko a. Nko a. Why na ile me che be ma? Wo ba che se de wa bla yi de. Menko a. Ena me de koe. Me de kwa she. De o kire me se menya no. Me koye. Wa se me kwa ma me hwe machi. Me ba so ama me hwe machi. Se wo kwa a me hwe we Ma me hwe machi. Wo ba so a me hwe we. Ma me hwe machi. Na wo kono na hu bi anu so ya be ma de why say be ma but ohene ide ehu wo me mu na so me hwe nkwala na ne ya wo nan okay ai enti sa wati hompo a ne ya nwale mpo a enkura na beka se dani enu tire ma me yes ade no ai ade ana me koye ba ya mpa ni week na me kunu na ye twi yɛde ne kɔ hospital yɛ mie kuro ya na ewu ampa na prepai ho atɔ no wow ai yɛ kɔ asɔre kɔda nyame ase yɛte kama yɛ fie yɛ dan ka aso sɛ yɛ saa no aba betena fie wɔbɛtena fie a mentwa ntro ne na katria yɛ 1000 menen no ɛne yɛ ma yɛ nsia ena ne mami enu so wo baby ye becheche ne sei enti wase me for so na me ye adwuma na ye dan enti ye kwabusa 2 bedrooms so ne te say ye da bi et na boarding ena de mimi di na chi no wo US no me ka hwe no sa sister na ne yawe no so nyina akasa ne ne nyamu ne nua bia me hwe ne da o ne maame nua ma owo abusia wo nua no mo ho me pa chwan ne maame ma wo siblings ne nua no mo pa no obi a me hwe ne da but ne cousins ne maame nua ma okay ena ne bebehwe no ebi omo be so no mu ne ma pagya no me sa wada ho me bona diaper me nko a ena no omo be so no mu obi ensi wa me hwe ne da enti yare aka no so nyina eye me ne nua no mu ne twiae ena no hoto no iti menua no ehwa no ase wo kwa han wo bi dan ne yi na modan na duru sai ana me sister aka moso aya beboso na ka ne so en wase yo ene meboa mo na maboso na moye ba akokra na motena mu a aha mo betimi ana kaka che se metse be 5000 amamo na mo de akɔhan 2 bedrooms 2 years na so na no so na mo wo hokra na wani beba ho ama wa ye ne ntentem na me sister na boaye ne ekɔbɔ so ene ye kɔkɔtena adan mu enkakra enti na ni na so me ye choba no na ho so atɔ no onkonkɔye adwuma na afra akuapafo afre no ekuapafo omo enye na di afidie we afidi kese me ka so omo bete Roman father Michael Obinyamo a omo enye na di onkwaye adwuma na wase ne nua police ni no de wasize phone so de na ekwa brochi ni nua onka police ni bi a wasize phone ni nua police ni bi ni nua police ni bi okay se wode na ekwa brochi enti adwuma no wonye wahena ire me ne me kunu baka mese na me sister besia na wo me yaje boardan no so ne so aso wo kwa ne ma transfer pe wo betua ne ka na be kwa be so ne be fa ye betua abanaka wase Felicia say wo de me kwa bruchi nti menye adwuma no menye biem na me see you ena me de me kwa me choba na maba de menya na me de aba na ye didi eti da ko ba ko me wo ha no se ekuapafo afre no ama na 10,000 okay ana me si ene me kra nso no me wo 8,000 wo honom na na ma ya ma adwene se me de kotoprag ya ye hono anopa ka ho odin enti se prag ya na da site honom a eno kra beboa me troba no kakra ene wo se da bi wonu mpo no wo hu kia bi
na kia na ye kama ye 200 car kia okay eti memfa nsoso na nka ye nkote no baboa e ka wono ampo betwi okay enti ye no baboa ye na me see you enti hwa na o ma me sa kwa asa na nso na me kwaje loan kan ho 2000 wono anaga eye me garanta e ma me na me de ka na me de ma na kwato ka no afi ka yi ba ya enru wiki kura na ka no eye se engine nye na engine no enye to bo ase kakransa na penso bi egu minimu efa ema yabusia Sompa Nkomo dwumedie so ena wasungu ewo Sompa 93.1 Sompa TV nso ye twa live ewo ho eye digital nti wi ase ba bia wo bia no ubetimi ahwe live ewo ho Facebook no eye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube eye Sompa TV yenyina ha se nom na ye ntwa ye ho sima ye mra ye ba ye beto asem ne so Jimmy di yenyina ye tie Sompa betumi aka osika a wohia intentina fu biara wo zipay so no wonsa betumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko zipay mobile money so asanso edi 10 cedis na ya sanso de kasamre apay wo so yi usika wo zipay agent a eben wo na tua entity ekitwe bi pe yi usika abie biara a wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wia wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika yen ho no nya wo pe na yeye bank for bepon na zipay mobile money de ye bo ho abre biara jimidi akwenye bebre a akwansidie biara nimu na emum kai se nsise kakra wo ho Ayano kura yare ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kuro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo ta ya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sabra ene massage ni bia ba fu niama pa ene animdefo ene wo de be miemia kakra ko sisa won so benya wayares ana wodie no eye tridi yade malaria typhoid yade di ana hepatitis yade no ene hawo eye Universal Natural Clinic ana make for the amawo ye fu yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo animdefo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani fa so be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556-244-102 and now 0200-158-272. Universal Natural Clinic. Nyaminti Benyawayarisa. The glory belongs to you. Wo medu ho yaw paa na nemre mu sa wo mfa wo a enye Tabita Clinic na wokọ me de heba de me nkobiem ya kwa bre wo bekwa wo hu hwe ejadu nya abotre na Tabita de omo da soronko nti masichire ya de yi obetimi ahwe me mema sem so kofam o me dwunso so a me te yaw na se ne machika sai tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o ye sure me dwunso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na me ti se ne ne fa ne si dwame na mani achi woso mi stroke cross one shot stroke den hu bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wen Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die animhwe e wo sofolai ene patase kwantempon no so enkran so owo Medina Firestone Footbridge wa afei owo takwa ena takra de telephone 0260 1962 19 0260 1962-19. Eni Tabita. Ya pomudini. Ya pomudini Tabita Clinic. Mame. Enti one tena kama. DNS say. DNS say. Bema na wu. Wo yo mo se menya yere. O mama anye kuna. Wa mo say na busua adentia. Ai wo mo say
I say me den sabai enso obi an ho betimi abeka se me den sabai abusua na bi ni hwan na hwan ayi nana jedu Charles omumi yunu Charles ene den Charles ye ni nua nana jedu nso ye ne den o mabusua pani okay ai enti o mama anye kuna na edan a me ne me matemu no na ye kodi bo ase kakra be ma na sa yare da atwufo pra so ma me sa akohwe no enti ansa na wo bewu no enti me baba yiwa na wo se me kwa register na bo ase minti me nya no kumase sa o register na den JHS okay aha no obewie school na chesa me nso metene nchen hwe no e wo twufo pra so enti wo free mu no wo mo say me ni fie honom efie no nso no me ameti me fie matotom case nyina wo me ho kasa ne nyam be ma no nso koye national card ni bi wona na ye district director e wo twufo pra so okay aha eti no no kra free ho me na mete ho e na wo yare na me kohwe no wo makwasesa case no 2 years 4 months na akwasesa case be akwasesa den cha wakwasesa fie ni case hey eye gina ho order court baby adru na jabem obi akwasesa obi fie case abusia asem na ware na emu nsem no so adika de tie sa me ka kire o enu ti ya bre ya minimal wo bizo fruit drink ma we me de esesia oba na kasa nyina na metwene nkakran kakra eti wo so dom me na enya mizo fruit drink and a 5G meza mizo 5G mizo 5G so for na ye ambassador and the mizo free drink na drink papa way no preservatives asomudro bi anim and to say the award just on ya de asichira hye twom no well ya na chese we yam ya no de man kwada obekọ toilet sa na no so akofa card ya brel me so mizo free drink and I was wo de ma enkwada no ebusua no na ade ya ede na etimi boa wo pa ne se wo ye dwumade bi te se ye wo ya wade wo ya ye fro ana se engagement ana se wo to party misro ana se wo de no kra de wo ho Sundays bi no wo awia no epie kaka wo de sha fridge mu kakra eno mizo free drink and 5G meza ye kan for de ma mizo no ye wo mango nko ade wo ho ene ye de akeka fruit nuaba no nyina abobo mu no mix one no eno so e wo ho na 5G no so de guarana wom make us say grapefruit no so no ebi wom san so ne ye de eye ti ahodo bi e de afuso so mu ntime so wonya bi a ebetimi abo agensensu wom e ma no eye amonom na munya ahode mazifo nyina eye de mamo wonya ahode ankasa ebustiw e ma ne ma konkan eye mizo free drink ne 5G ye kan for e de amount for ne kire mo e wo ehwa overseas afa radio nchen ho baby at 21st clinic wono okwa so hwehwe manager Daniel eno ti mu amu free mamponten ene medoma mu nyina misro mo for money enchira wo manager Daniel e wo ehwa overseas sanso na Bikan supermarket sister sewa ono so so wo abawa post office ehwa e na obehu na nwoma anye hwa na mama Esther so e wo Adomni Asomdwe Junction Wotra Baptist University no e wo abuakwa wo behu PNC Ventures anomanye taxi station wo ne hwe ni mu hɔ na wone Charity Hospital Junction hɔ ɛhɔ na obehu na anomanye taxi station no wone no edi animhwɛ na Sachi Enterprise nso asafo abinchi wone VIP car park no ɛna edi nhwɛ ni mu frɛ na yɛngye so 0246 270 221 0246 270 221 and now 0558 106 348 0558 108 346 a mizo free drink and a 5G miza and a year come for the amawo na said you ma ho aye den ma fo ne na banchre ni titru ne mayiwa no obehu 50 cedis penti and say kra de yesi ateso about 20 ne 30 fried rice indomie na ye de wakwa akoyo fameyo uja hu say ya no akodege no abiem me so wan hwe ya na yade ya ba na mu nsa yade na chewa e ma be ma bi emfa ne sika fie bi enkoma yade
Emma bema bi emfa eni sika ketewa bi no enkohye wo nyinsen onko awote de a wonya gari kra wawe na kwada be kan ho bema no me fita duku no asa abo akere wo eba say ya eti adwumako bi se vacancy abeto adwuma mu kwan abeto Sompa TV Sompa FM wa hase no ma wo fans ablewati amisi kroma ohene ire no ma me nsa so amenji me tu kakra wa na ma ble me wiase me so yese ye front desk executive who betsna ye nim hase no table kama na wa ye adwuma ye pe obi a wanya emfinhia na duonu me yensa 23 ekosi aduasa 934 na e wose wo ye obi a ohu oha wo ye obi a wanim te wo sere de kire nipa nyese bia obi be kasa ho an na tototo ma no da bi ye mpesa nipa ni before application bra Sompa TV Sompa FM front desk ya say nom na ye ntime emo sa kwan no so me so ye ka cho say Liberty Conference no edru so bie mo we eye oman hene yaw edu boache ai eye na boboa atwi nyame ma ebe nyame oni nyame asemo hye wo mfrumpo ma wase nyame asema ye nufusuo ene wo enu na timi kenya yame ya honhom ye den etimi ma yakuti ahompone ene ewie matumfo bonsam timi nya woda enti nyame ya adom wa memenda 29 July ya no ebaso ewo Maranatha Evangelistic Ministries ye no ewo Edum Hyper Road ho na yes Liberty Conference no etiasem ene say let my light shine mamenkania enhwen omahene yodu boache nyankopon wosra ewo ne so okasa ema mepo etutu okasa mo abra boy konkente no bomodia na wo mo beto nwoma mayen ewo program na se no eye dina entry helmeting wo ba kwame jedu ena efa grace omo nyina eba Liberty Conference no eye bia ya wo ba eniema ebesisi so de ama wonte no eye afa ho edom yen na bibia enko kama so entime enfa emma na yenko yebeto ama me na sem no so mom na ansa na yebeto aso no yenka ncho say ye zipe enne kwa foforo aba ye faso a ye disika emma ne mobile money no me so ba bia obi ano onsa wo ya ni ye tetew na ye tetew zipe dia wo send disika no na cha say ye ma obi aka ho wo send credit no na ye ma bonus aka ho ye zipe eno ane se wo bo eye star 270 hash na watimi a press 1 now they are register we are the ID card that we use national ID card no what bo number no e de ahyem na wo ho nsem bi se bia baby se bia no what de ahyehyem kama we wo sha se wo Jessica na se bonus no edi so wa zipe na sanso so na ebi so a wo pese bia wo so send sika de ma obi ana se bibisa eno asa obo wo dial star 270 no abo ash eno ane se no wa press option 2 no eno ane se wo send sika na bonus no edi so eye zipe wo se chemide ye kan for the amount no fa wo ho edom bi amuzo herbal clinic ye be ma wa ye mena wo mpem wa ye say you don so what the aba na no say eye be ma no ma ye mena wo mpem no ai wo ma dwoho no wo ma say kontomle di ja ka me so ma ye bele eye na mo abo ema no abaso wonom abo mo papa mi so ba bi na kwakire be ma bi ewo ehwo na so no onim sa oba na okwa no kra no ho asem o say wo da na chese ne ma nkoye be ma ne da na ye mpacho ya ne no nye oba bia okunu ana mpra na oda ese na mpacho eje kakra eya chacha ya senso ne doso wase esa nye e bia na enam nsa ya de mesro wa wo free wase free nso ba enye wa eldon so wase keka wutimi dwisa na wase kra yekuro be ma no beda wase otie ni jana fe na yawo na wotie watenka wo fo wase do foche nso asa to aburo na wie nso agugu mesro wasenso ya na emane nche saa abo na se wo be ma ne be ma wura ho ase esa na be ma no ho etwitwi okwa wo mabie mesro ma be ma no ho nya smooth e wa bla kwaje amuzu odonso ma wo ba yo no akonkan meso club 600 tafo club 600 ho na wo be hu no ye door to door delivery ntino wo pe bia no asa wo fra 0247 776 743 0247 77 67 43 Odonso Mame
ye beto aso de ane de odo no so na ase dum odo no so na ase dum enti be ma ni we o ma mo wa anye kuna e na chance ne se de de akosi sen se de apote na asia opese ebo awo me pa cho se de apote ese ne say o mo tutu punu ne mo nyina em se last week Wednesday Charles and was our friend, Mr. Watutu Punum. Enti se me baby de fear wa, memra no me be, na minimum no men free fear. Charles say be you near me fear or na want to pununim. Ana watutu mu wie no friend Mr. Wakoto to punum. Eti se me baby de fear wa, memra no be na minimum no. Na dan no no see ye. Me pa cho da bi no na see ye. Okunu ko born e besia. Me pa cho da bi. Ana dean otode cement ana se blog bi maamo. Me wa hena yere. Me kunu yale da twufo praso kura cha sa mehwe ne da. Okay na ye dey. Enti wo mo ba ya ebebie pono na menu ama wada mo nyina asai e fa sai. Omoto mo for how many months and I say years? 2 years 4 months. 2 years 4 months. Na won kwo ho. Wo so o ma tutum. E dan no se dan no wo hen. Enkransa. Okay. Take ni mo hono mo no. Okay. E ya bono nkranza asem ne ye ken. Ana se kotwi nkranza. Kuma se he ya. Okay. Na me man kra birth set na me pa yade. Me dwat why was omie. To so mie no na me twa ba neoma ka ho. Manya ba bi wo boase a meye aduane. Me ton ka no. Na me okwa yare ye na mu ka nyina me na mtua e. Enti na menye na ka no nso nya adwuma esi hɔ kwa enti na mepe e de aye twoba no oboase wo muso wo mu mie epono no enti omo amie akosisen e na o ma bebie o mu bebie ya ai mempo de awale na menka ho nanso no o mba consider me okay chembe ho no e wo ho no ne de menuoma wom enti media ena dan no dan kramiensa wa akire dan kramiensa so mekunu wo mie no mekwa wan no oba pani ho ena meba otoso miensa kire fo okwo ye na dan no ne ba pani ne de ba akon de okwo na kire nso de ba akon ena mema fo no wo mo nso de ba akon ena na cha ya Charles na cha Mr. Charles debi abusua pani jedu kina swansa Yera Charles, my hi. Hello, Mr. Charles. Mr. Charles, good afternoon. Good afternoon. Me patcho apom to say. Nyankopon dum. Ye da nyame ase. Adaru ma me no ka se won saying. Good afternoon. Me di ohene ire me ka sa free Sompa TV, Sompa FM Kumase. Wunua be ma wanya ne ba bi ko na yiri mimi ene de na asama bedan Sompa Nkomo dwumadiefoɔ sɛ yɛmoa no fisa wode na fa kwan bi so a nani enje ho ɔse ne kunu ɔne ne bɔ bra so many years ɔmo bakan ɛwɔ emfinhye dunkono ne kunu no afri mu wakɔ akɔtoto na apono mu sɛ ɔmɛyi ne nneɛma emfiri hɔ na ɔtoto mo no kura no wakɔ akɔchange padlocks ne ade no na edan no so sade musi eche no wo se ono na na ti aware ase de na so oni mo ama na anye kuna kola enti no mo ma na chemba enho e na ne man so nan ma mo single room baako be ma no kwa wo ye e won chen ba bi mo de ni nyina bi so ama no na asem ye je ne de ne nko ani nti na ya fra wo se asem no sen na sitie de wo kan e ya sa pepepe na tie ana asesen wadaroma But when the ideas of the buy. Wo yire mimi na de baye. Okay. Na ka se wo ebu Japan na ka so yi ano. Wa se wona wo kototo punu nim no wa ma ne ne ma asai. Me pa cho udie. Me tie opa. Number 1, mimi nya me yire. Okay. That is the number 1. Number 2, a 7 year no na ka se busua pani ne yi ano. Yesi a me ka se busua pani ne yi ano ne se. Me say nye bibia. Me pa cho tie me. Pa cho me tie opa. Bibia me ye bia no ebusuafo ana se yesi ebusua na tire se yesi. Ebusua pani na ase hwan ya. Ebusua nya me ngoa.
Aya busia panyin na say ya na say hwan na say ya ye say na ya won so ye. Mama cho de enti e ba na sane say. Chairman say ye tie o me na ma bedwafo na tie fo wa ha. Me brother na ya re e da chi for praso. Say de mama no e ka na pepepe. Na me ne me brother nyina na hokuma say ya. Na me brother na ya record no. Okay, bi bisa me brother kra ya re man ko da. Ensem bi wo wa ya na esi su je fa yi mbua. Enu tiri ni na metumi akasa pi ni akasa me no kasa ni nyefa nsa. Kafra. Na me brother na ya re na ko to all to for praso no. So kasa me man ko da. Na nye no kre. The Korea me brother. Enam se no onti wo ni nti no. Oh. Okwa ne mprado do be sen. Me ba to say. Acho na me so kwhwe ne mprado do be sen. Ani ni it is a imprado do am kokko he no de enu enko emma ono. To asoma yen. Se me ko ba ku o bi ko mienu o. Eye me na me na. Ele kasa de ne kasa. It's a brother no before me brother no e be no say. Me yire no e de nsa ko abusia pa ni wo so ko ja aware. Abusia na anya ntu ana de nsa ko ma me brother so ne na ja aware. O brother na ka kire wo. E brother kai say o de ya before ya be say brother no ma na ne nsa ni shim. Anu ti no na ensa be na shem. Esra no de ko ja aware. Okwa jai no na wo gina ho bia na wo brother no na e ka kire wo no. Wo ko e no se snap de sanya ba akopɛ na wo wiase ana. Me kura me wa snap hyehyɛ me ne emem. Mami. Papa. Nye snap ba akopɛ na wo wiase a ne brother say nya dia ɔte wo no no snap. Me no snap so me wa snap o se bi wo ho na obi kura na danfo bi aba no ho se bi a onko ja no ma ne nka na asem bi na bi okoja atum ti na me bi sa no. Ohine yere. Papa. MSU Jama, me no can it me. Me too. So, for my the benefit side of you, dear, and then I have no interest. I want to anymore. Ain't na me be so cast, na me watch snap or me near mem. It took us so who near snap one near many mono. And I may be so say, who say and no answer corona and answer, and none of me pay qualification. Why? I mean, you know, a store near a town, snapper. Now, confirm back to be still. Meaning, Mr. Additional quantity, one of us and one out for buy. And see, that catch us or banned and some brand until to us so free or my wadaroma. Good, to the next up to a gallery. And son of me bread a wee. If you know a Jana warrior, and son of me bread a wee. Okay. Me bread a woo, yeah, now. You could be 1 week, you know. A year and 7 of way. And now, send that on only about penny or so or 19 years, you know. Ujiri. Odo mi ti e pa wa ikasa. Ne ba pani na o 19 years ni na wadi abusua ni nyina atem. Akwada na di abusua ni nyina atem. Yes, say, your bread and the young company in Chitanre. Eba ni say na akwada babo nse otimi ka kasa mpanyi kasa te kire mo sa ene enso ade kasa sa na de na si ye bibia ngoka papa nye kire de. This is the mama. And it's me, Yano. They need to be Yano. Apart from that, me say, me for me, sometimes come back along because me fa along so I am back. It is okay, Casa, and ya, Yanka Casa side, it will do. Yaka Casano, over by the office to be new. Now, would the dear and no content coda. And the about here, you know. To be honest, because of never could die our range, you know. When you could. Because you didn't say we got worry. We got them like we got worry, and I really got them out. But who are he, Nicola? And I'm a part of what is the mechanism. Matsu was here. If we appreciate it, I say, oh, money, Nicola, and now say only Nicola a got worry. Now, I suddenly need a name. You could buy any say, you could be 1 weekend on the papa. On one cast de papa. Eka say I a giant tema bema na yare no. Omo ka say me brother ne ka say ne yiri ntino ne yiri ekunu ntino wo yare no. Ana papa ne ka say ene decide onya aware no. Why na ka say wadaroma twepos wo ha mame. Why na ka say ne yiri na ekunu udua no. Ne nua no yes.
ɛna se mimi eku no ai ofre oba mimi papa no ada no wase wo mia ne mene honhoma na hona ma na asa wo ato ne dura na asesen anu ne ye ono anu wo kunu na obetumi ahu ne de mintimi ahu wanti mia misa no nso Daddy, enu ti na ne papa ka se ne ne ba no enkoyi ne no man freedom wo ana onu mimi no enkoyi ne no ma freedom wo papa di wu yi na ye kwa kosie no edu time before then no na abusua no ahye me se edan no main keys no nko lock na ebeba be gina de nti a abusua ka se me nko lock no de me ka ba ana omo ma me ko se sa keys because me na me wo kuma se ya nti bi a se nya me na me wo kuma se ya ga nya me na me ko akoye ana ye ko se sa keys no ya yie ni mu no omo ama na ni kuna enam said we ga aware ada o da so kan busua no mo ama na ni kuna ya ama na ni kuna sure enam say na we ga aware Sompa FM nti no yie ni na we ni ba bia nso de o rusu pin ama mi ba bia ansa daka we ni kuna because no we ga wa ani ye hu se nkwala no susu senti no ene se ma me ni kuna dia ene na adaka to bia ni ba bia nti ye ni nuanom no ani eto ye nua na daka maame ni aware ase a akamma mu no ye ka asantesem ye wo kumase ase no maame ni aware ase a eno nkyerɛ sɛ nkwada no ntimi ntɔ adaka enti mo na mo take decision sɛ ebusua bi wɔ hɔ a mo de hye wu ase ya ye besie ye be ye ho ade eye mo na mo take that decision no ana sɛ mo na mo ka sɛ nkwada na ka so mo nye ye ni take decision sɛ nkwala ni hye ye beto ada good mo ya ade nti ekokosie ebreda ni wie na ɛsɛ ye twɛn sɛ wani ya na mami ka asɛm ni gamu before you go kosie ye go ko ye yie no e frame mimi say mami no kure de dan no sa make it the asesa no na de na wo mu ni de kisi ni wo enti bra kumase ni en ko bi dan ni en ko yi ni ntade dada ni en fa ko tie no wa ma ye brother ntade a e furu de aya ye hyehyɛ no nti ni yanko yi ntade ni yanfa nkɔ hyehyɛ no yanfa ntie ne noma bi ne huhia edi besie furu no mami amba e ka hwɛ e bo fie amane no mti no problem e be hu kwan ye be fa so ana ye de ko na asɛm ni nyamu no before me brother no enwu yi no be ba to tie me wadaro ba mi tie o kasa ye tie o wai o kasa etiti me brother ni we no okia ebi na kia na no wo no de dia na driver no efre me brother ni chef big me brother no frame me catch them say driver no o catch them say mimi no efre me busa ne say busuani bi afre wa dan driver ne your friend is saying driver no me rescue driver ni dey me sure saw what the number me ni number is here my sister phone me 2 times dia wo kan nyina no say ye pada ye be wura mu ye ntina e be drive e be hia driver no ene na bis atwetwe nkomo ne je say me ni driver no number okay da bi wona wo say driver ne frɛ wo e ka kire wo say me say onu be nim ne number because me the driver ni nya me number no offer me and then na wo frɛ no so want me and saving the number no say o ka kire me say me busa say die o say me ton car no because wo ka say no wota frɛ wo e ka say that means na on the number wo ha woni din kita ho my sister phone no be 2-3 times next time you say Google why who change your phone number sinyina ba me that no we futu anu ti no driver na no afra me say me frɛ ni busa ne say abusuani bi enim frɛ na no say o dabi yeah because driver say usuro say obeka say ani woman na driver ka say me say emi aton car it's okay no problem so aton car na ani be ma no nti waton a ani e kwa me enu ti me bu abusu afọ amane e ka so be de e ko no nti e ko ye yie ni wie ye ni ade enya me na me di ade nti na wo se me de tafo no me de mani pa odi ade no
There is a fundamental body idea. It is so disaster about who I mean, and then last 2 weeks, I think on the 5th, this month, and there was your 4 corporate tenancies. The Jiddy Satama no war, but no one in the T3, F4, almost unlimited. And then maybe she a penny and making about work on a baba chair. Say, me bow. Moto a punonimona, a dynamic. Ya didn't care about the embassy at the way say no, ever to say, get no, all blood no at the uncle, and a baby, I mean, mediano so quite according to the old idea. A dino, the inside, you know. A dino, you're saying. A dino, a dino 4 rooms. Mama, Mimi saying. Mimi. Oh, man, because me, man, go be doing him. Aja Charles. Mami. Wadaroma da ben na obenya bre na ye nyina yetimi atena se na yakasa. Yenya tie Sompa. Yenya bre. Me time cro. Nyame ya adomo a next week mo ho no. So obenya bre dia amayen. It depends the me. Wadaroma ye be fro na ye ne wa atena se. Na ya se unfo do so wugya de wo ya wunya daje unfo do so wunya daje kohwe ne nyina ye ne nyina enti wadaroma woni abusua ne nyina ne ye be hye da na ye hia na ye hu de be na ya se wo sister free share bi wa do so insurance bi a wo nua be ma ne ye ma ya wode mibi ne nkwada ne din ye no wa fa phone ne se enya ade a wode be ma wo no ma mo makoya ma chon so mfa ma wo mo no krasa woni mu wo sembi. I'm sending you a preacher after now, but this is a free preacher. Meda se ma ye fancy awa ho na se de wasi a kire ne ma kire ye no ye nya nani so nti ne ye be hye da afro ne ye ne mu nyina mo atena se mo ne ye busua no ne ye hu ba bi e de ne ma be hye enfri to why ahene re utie papa mi tie o na minim sanka mami asem we so de abada da na minim de nti o de asem na ba bibi saya no na ne ye mu a bibi e ka kira na se ensamu enam se short time until the metumi no aka we se etina me se ye be hia wo ha se no o te ha se na wo te ha ye nyina na ya hwe e de ye ato ye de obeka enya no kre na na se enya ne kwan no na so de abehye wo ho ama ye why mami we minim de je o so bom de because ye koye me mami ye o ka kire obi se net ebu ye me obi no yenya ehun sa nipa kro no ejiro de mami twaso wa ha ma ye twaso wa ha nti nyame ya adomo a ye be hye da afro no ye hia why ai se menya ho dia wo benya ho why me do dia wo benya ho na asem no ya se akwada be wo to wo mfikyira me so ya na wo din wo me ya se wo na wo kototo opono nim eso dan no ya se nya wo na wo si ye ababa wa mimi senior sister ene di sika ma na ma wo mokọ board dan so ena chekura mo che dan no chemba en ho na mo de ma no ono de awagye atum eye na ne man nai ba ko di 19 years na nkwada me ense di na chem ni nyina mo wose mama no single room enkwada ni nyina no ose eno no onte ase wo sister Frisia so agent insurance e de aboso etini asensem ne doso ntini e be hyeda ene mu nyina mo si nkonwa ne mo kwa pa de be fa so why somewhere ntimi nyi ne ho ano obi a wo ntimi nyi ne ho ano ojo betimi aka de ono opedia da bi de opedo so yama ne ka yara Charles ma cho hutie me tie me me pa cho hutie me da bi enyo na ate adwam wo ase no nti de me na mafrɛ wo enti ye to enkomodie ne ye die enti me kire se mimi no na asem ode abade nyina nka ye gidi anka ye mfrɛ wo enti na ya frɔ no but asem ne nsem hyehyemu eti ya be hyeda ne mu nyina matena se bose ye ba mo na ase krampo na ye be ba ho na brepa mu no mu nyina mo so ma ba ha ne ya tena se de ya to ye mpa cho watema se so o na tie government no betumi aka de enya de me pe na meka se wo ko obi office a o ko kire ne de wonye ye be boa no watema se but ye hwe de ya to ye nka okasa bo anhye o se nsam na o ka no dodo na wo mu nti ye nyina ye tena se a ne ye nya bre ba cho watema se enya fidie so krampo de ye betena fitie mu e wo office na ya ka asem na masumdua ba pepepe ye ene no kre na ye hia atentere ne ye hwese bedi dwompa cho watema se Matu was a name in the show last week on the 5th, no, Kata. Look,
the idea to get the affluence in the minimum the idea over, but material. And I'm per se, or ya who said, ya who some passabia or nimo. So a bit to me do be the banner or nimnos no becca some day at on the show. I had also what you to Musanity. I share some no cannot say beer. Their work and a beer no crab be a betting about Sabin so yano cray. 18 a year front in Yamaya Domoa. Yabba shut out on Safrani and I share with Fitium, and yet Fidia so crampon Fitium near share. Now yet Timia can some namasum jabba. Why? Made us say papa passa what Tima say, ya Charles. Ya wa no eye mimi ya wate ase no nikura wa free mo no ni nua be ma nimpon ene no twetwe nkomo na bre ne kɔ ma Mary ohini yere abruatia ma me ya sam na kosi ano no akosie ye se wase dan na ne nye ho se chana ye che ne ma ne nai pa akɔgya ba akɔpɛ na nkwara na won che na ebi kura nti kuro mo no enya bi ne insurance nso Felicia ya nde nyante mu nti no Felicia de ne de be konkon ho ansa ya be sa atena asem we so biem ya asem o yo essence asem no emuwa na nsam suso ewo mpa mimi na ya fasa kwan so na ya tufu se awaria ya wari sabe enyankopon wa monipa baako ama baako pese ono ni nipa chinchina wonkwa na nyina ware no mehwe awaria no sade wasi kɔ mokɔ no aba chese warnings a ye de mawo science a unya ye ni nyina gu ani gu so me no asa ne mfempade no aso hu sa na ne entesa be ma no na ye ni mfempade we ni friends odo ye wu pa de bi enie because the be ma de fam masem eni ade a first yina ukɔbɔ obra na mo enhwa na nka wo se etwa wedi etire saa because na ade no so ya twro ukɔ baabi ni ya twro danger na ubu wani guso kase na say manim ho kwan ne ye na nti wo kwa danger no ye da ya obeto and this is the danger you have met danger na ye show kire wo the red flag na ye de kire wo na wan fi chesa wo de wo ye oba kokoni oba bema oho den yes ye good utimi gina wo ye hard working woman utimi gina ntinka said ye tie bia ka you can obetimi abobra si wo die power without that man but yet you followed a massam ni adi nyina wo de akire na danger ye danger eninti yesrese emma say ye kwa aware a eye den a bibi be show ye nka sa aware bia ye kama na momo kwana bibi show a me pa cho san na sa gina na bo bra na gina yie na nyame obeboa wo no woman lives for a man and as anya be ma bi nti na oba bi ti ase ye kabom ni ya boy bra said ye be ya me boa na nso ye de o boa me nsakọ na nsaba na nsakọ na nsa made a na o sa wo twe ho kra na nso tintina wonsa na wanti wo de be ko na nsi no eni ye srepa ma ye hya sa de we nso na ye ba the other side ko sisa brantie yi papa yi ewu ya eja Charles minim so otie ye ogusua because we tie from the beginning aba be sisa ya de pa sa de na atwam o sa de na atwam se wonnim ne esi wa baba we ene mo brother no abrabo mu a all kan nyina from the beginning till this time no wate what de ababa we ye dey efem nti na ote ha wakani nyina ma yete akora ya deda na sem a oka no ya bre ya deda so ho enti se na munnimu eja chance na eja jedu se na munnimu a o free se o start ye narration no what ni nyina where were you sabre no na mo wo hen abusuanka nipa yare bra one na mo asie ye wode ne nkwato ne nsam oba basia kone na mo asie ya sam brother yare ama ne tena se ni nyina no sabre na mo wei osesa tam kra no omuni ho they were nowhere to be found enti se
sa ware ni egu ye so ode ne nsa koye no awrai modem a wa ware ni mo dɔɔso emre du se ebusua na de ebusua bia obia epe ni de o eni nti one na wo man anya bia na wo yere foforo bi ka mimi hu ana eye mprampra na wo nkyɛn enipa ɔte sika eware no a okoba ya ye mimi and at least so ojai no kra atiti ano ode ne fam no ene ma sa ade ne ebaaye eni nti ebusua na memle meti sa asemi bi kra che se efie baako a obema ware ye ne ne yire ne ne matim na ebusua ebasa ye beka sa ebusua sebe mpraduasa ebi amo bra enti ena mo pe bibi mo brother ewu a mo pe fie no agye no na mo mfa mo ni nto enkwada na wa ware anu mu no okay say the owo outside no kra na bi a mo be pe bi ama wo mo a fine but mo teme ko to punum say wa anye say dia na eden mimi won so wo ye den dodo okay bra na be ye nyi atade anse ye brother kra wo ye wo ho say wa ante hwe enti na ache no so omo osesa na esi ye okay enti na ache no eni nti yesre yemfa niema ntutu yie aware ya abusua mienu enti santi ase amamu a de ekoko wia no no ye ekoko wia no ma Mary esuma me na wate ne nka no me se champon asem no abrewatia ewie ne ka asem no areho na asem nyina ne se ye de ti ufia na wo esu bia eye sonko wotie existence mo ya wo kanyina no ne maame tete no ne maame o kirekire ni no sebe ni okosua wo sukuu no a wode kire nkrofo ade no wodi so edit tete ni bai enti na baba mi bunu papa meni so gye no ho papa chese ni e wo to so nyina chese me maame se atembia no de ani die ma ne maame ne nabusua ena ofa sa wo ya we mu nyina na wo ya ono ya wo fa mu no so no wo to so nyina no wan kasentia ne maame eda se me maame epia mi trihye mu na me ko hu amane ese wade nsa pa wate me e chese mi akwa ya mtia se krampo ne chese mafo me so akwo esi di na you na ne wajani na o pa wale yes and kwa we say the other one shoda ni sa o ababa yi say esuni ebu ode ma ne maame ada nchen ya na wa hwe okru yi a woni no etuba teyi a omukoko ware yi just wobe ma no wu ntimi nkansem bebre nipa wu a yen kan na chiasem na asetsa no de aniti ane se na emu enyefe baabi a obetra bia sabi na ofo oba ho ena di nsem we se enu nyina aba hwe baabi a ya etwa to okoko wura yi a wo se wanhu hwibi mo ya sabio yade eka no edam no boy ya enka no honton eye asam hye eni asam ya eni wodwire papa wa ya ma wokru no a eno na ema no efat satbi anim okay entimi so eya enkase sebe yo misame ka wo bodam wo amodam wati na senia ade no esi ekohwe we nyina chi sister wantwaso wode humobro wode hum enfitiase ni nyina na kwa wo no mo se otimi free awade ni mu every say wo be mekura wo twempa ntika wo jabia bia yanka ojanka betimi ayo nanso ebuo no oda so wo no na roman father no wo yo nyankopon nipa ne so ntine wantwena no yede anwofo awade na jai sorry be man ko fampa no obedwa to so anka sabe mpre enan hwe tibia ya be mekọ mu ema san ena sabi emanu bi on ma wo kunu mu yare a ya tam wo mu de on goto abusua so ese abusua enhwe obi great me ka say me friends se mo anye no a me jare dem na me de me ntimi nka me bai entwom entine no agya ho me ankasa me hu bi tina me ka twom na chese achese oba no ya okun yare wo ntimi nka twom stroke no obebiem 20 million ntimi agya be ma de dem no to wo we hu no ato ya to ni wodi wo be ya fam nyina ababa yi ampa ba ya die huhu a
sɛbi bɛrima asrɛ ne na yɛ te sɛ wɔduro kɔ asieɛ ne kyɛ sɛ ɛso nanso dɔ ɔdɔ ne mma tia ɔte aware aseɛ bu obu ne maame nti no na wɔtena ase ɛhwɛ bɛrima yi sɛbi abusuafoɔ bi ba ha kura bɛrima no nkurɔfoɔ ankasa wɔn nuanom ne maame manom ne ade no obiara ɛnsi hɔ ɛna ababa yi gyina na akokoduro yɛ ɔwɔ deɛ ɛso abewatia ne ho bi da sɛ wokɔ asieyɛ yɛsɛ nhwewakyi odonti awurade nsa ɔba nso nhwewakyi sɛ nka ɛmɛ nyinaa wɔ kokoduro wɔ ɔdɔ sɛ yi a ɛm sɛ dabrɛ no kora ka obi ntina woda so te aseɛ na ka kora mpo nka maa no bi kora nka wɔn atoto waduro hwɛ sɛ okoduro baabi yɛ wo kura yi wɔ ama nso still na wɔkyerɛ dɔ wɔn nti nea meka ne sɛ nea ɔbɛyɛ yɛ nyinaa yi abusua no mu binom amfe wɔn ani anto sɛ wɔn no sika 8,000 80 million bɛma deɛ 100 wɔn aka bɔ mu na yakɔ akɔtɔ asase sometime no na wɔn yɛ bu wɔn dirin na wɔn wɔ hefa yakɔtɔ asase yɛ ababɛɛ yɛ tìmɛ convince wɔ onua wɔ aburokyire ohun ọmọ sitere mu edi sika ba ɛmɛ de kɔbɔ dan so ɛdi ba de na ɛnkyerɛ sɛ ababa yi ɛdan yi ɛyɛ ɔne ne ma dea ɛne kora nso wɔ ampa aba sɛ mo se mo afɛnɛ sɛ mo mma bɛrima no ɛmɛ bia ne mma bɛrima ne mma mmienu bi a weenku no yɛntumi mma wɔn mo mi mu adeɛ bɛ ti wɔn mo ntumi ne weenum no ɛnkyɛn ne pɛ ɛntini nea yɛka ne sɛ sɛsɛ yɛ a sɛbi aberewa tia wɔtu na atia so yi so wɔn mo ɛba ne sɛ tena se ɛwɔ fitie mu a yɛnsa mma afidie so yɛbɛtena so wɔ fitie mu no ne yɛatoto nneɛma da yɛ biribia kama ne yɛhu baabi a nsusua ɛde bɔde ho bɛkɔ ntimi da ase me so me da wase me si se champions of my me premier ni we a second and I would say ne nka no odifo ma bro otia yey e bia kwasia no no asemi bia ba ma no asemi abusaforo omunyina yi na edi nka no yebe mama me prabo kese pa nya bo ensema ma no aya de ye matifo ni ahwefo nyina nti se mame wonyimi o modam on say eye sanete edru ba bia na wonya oba se ya na wonya bemma nyansani a opim ko wanim bo black ko wanim gina ye gina brane gina pintin gina saso gina pintin sipisi ta obibia mu ye nyansafo memmen binom ni yenya man mu nyansafo binom ntino omuko shasa in technology atonia and senior adai odi ma fancy kabia so wanka katrama abrotia aniema mami wo yefemu no wo nhia be ma nyansafo nyese wo wunti mami mabusa fo ntase abusa bia dofunu me catch your brain ebra na ne 19 so na busa fo ne bra no sikase no yiye. How many times were the course of winning? You can't quench a damful. Me and Sadam for grow. If you know my go to a coach and you prono, I will tell you so because be a prono. You have such a be an near my class. What have a charge about it? I have rum lemon. To me, Ben, I was so much about it. To me, Ben, I brand in the Casay. What in the bush hanging out to me, Bay. Make a bell me see. To me, Bay. Young proof your court. The young friend. Omujina interstate law no so na bi omo ye. Why you because me, se me sit down ya. Me busani ni unchafa. Se me sit there se busa asase to dia. E ye busa asem. Ba me yire atam ho. Na obey yo ho. Akukudu owo na me de pen asem say. I say baby aka me ya ye ne kakra pa. Ma bere woti ya say okwa no samba. Okwa no aba. Ati say papa no be man na tebi anim na mu odene. Go come. And I can't think they pam shoe no ka challenge ade no. Eti abusaforo mu nyina ye. Ye tam de ko. Abusaforo nyina ye. Oni abusapanyini. Eni abusoro nyina ye hia omo afidie we so. Ayi na ko ye hia na afidie we so. Ni ye bia ma mansa ni amansa nyina ati asem no because eni mom de di mami anye de. Satisfadia. Sure. Anye de. Wo tira se be. Mama ye beti me kan pain. Say oba wo ye nyansani. Wo tini to ni krutu bini. Ehwe ne yade. Omo bre na busafo yi woni. Ebisi. Ye mfa kosuane e hira pomton se papa ne yale ye no. Se no mse ko ya busafo se no mse ko hwe abrante no. Abra obehuo. Owu wie ya beka chense won ta wale ase. Na wo ti die so, wo ta pampa so. Wo tu dia so do. And then pray kwa fana 6 months kwa na
me catch your prince who kwasa wo hwe no ada usum no according to the law eto mu nyina ye na Japan o ma cha no yes abe review we ye friend reviews reviewers and I know yeah. Order in court. Yeah, Baba Tejino. Court. All right. Okay, so there be young sa my brother. And you may be a bushon in be and you penny be one more sabe. One more dominico so woman, one more bra, a binim sacrifice. What a poo ya. Hey, but what's all about blast or cramp on what's that is greedy. And only a bit of nibra bonnet. Busafono musha yeno yen to kwatwencha ye bresa so wlam ye japadiano de o 10 so 10 ye enyina Ghana mraso na se se o ma me ye discover ro ma machani pokro bedam abrotem de manosi odi fo po kwabra na yate ne nka no obeboa ye sika semu owo sika abrochi fo ne toma ne na unu aba me wa ha ada wa yi bondo 55 cities o de aboma fo no wa ma me bi me kwa na asa de aboma chitem abusiafo mimi kwa koma to ye mwate ensuro hwe people ani wam ni so wate nyankopon obeko ko ama wate na ye kan kire ye Ra Charles ene na busua ne se wi ase wo hwe no nananom se wo wi wo fo nsa eye anu ahwe wo nsa Bible naka no ewo eye Matthew sempanetin so nchemu dumienu no o se de o pesa afoforo ye ma wo no yes afa ma wo no vengeance is upon the Lord. Jaiku ni nyina afa ma just say the te say the Exodus 14:14 kind no wo ko Nyankopon ku bi ma Nyankopon ba bibia ma wa dedam nipa so Nyankopon wo ko no wo de be fa Sompa Nkomo dwumadie fo so ye be ko ama wate edan ne sa na wo se ba ne dia fine senya san so ensem wom ye be kom wo mremu se de wo se japade ne chenesi ye nene so so no yan kan che ye Ra Charles se se obi ni ne yire ebo bra we no makomu akoma enkwada no mo wonche no mo se papa ne made enti o ma mo bia ne kwan no no na mo mu de mo kan ho omo ade odi ade ne benya baako Davi oh ye be wo de edu ha anya busunya sase but wo de eno na kwan wo ye be wrem ye be wrem ayo ye be wrem nti ye fa ne sen pakwabna odifo mami yen kan kire ye Ra Charles se obi Nyankopon ni ko ne ho baako pa ni kunani so woni mu amen kan kire on na busuafo ni play nye play fa wo share that 22 to 24 na me di twa ne tia na yakọ na okasem bi wo ho ya me de pa wo se mon hye oba kunafo ana awisie bia so en hye ba kunafo so da never wo se ma mon hye wo mo so na se mo hye won so na wo sufre me pe wo sitie na metie won sufre no 24 ne se na mebufuo anno be ye den e de amamo wo se me de men krate me kumo na mo yire nom adane dane akunafo na mo man so aye se awisia eka wo yonko aya na wahu se kan na menka ma mekasa anwa ensem na bi wo akire se mantena so bia mo krampo na judge 1 judge Kobo amesa papa bi obetena asem we say so for the second time dodo na de we betena so play du krampo na until certain ne be ye adwuma no ye be koso antokotwintwa for ye nso be te sa akata 0551 931 931 0551 931 931 and now 0548 931 931 0548 931 931. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me pacho udini be oyibo ni oyibo national. Jo, yentie wa ya bra ne kontientiem. Mami monitor no bi mlaso. Na bibia so for mami pema e wo bia no mechia no. Ojo so. Na ohine ire. Sa kwasi ni amano akem. Ni debi amiti na ga adando ona ya mi bom abaso no. Me papa wu ye no. Obi ani wa abushedi ani wa be gita kade. Ekese obrema ni ma. Eti bia ba e side. Oni ni ire bra di abushie hu o. Bo wudi a wo be gra so ko che dan. Na ni niam agudem wo so amadi di ma na ko tu dem. Na wo be ti buo. Eti wo so wo na obi bi ya wo ire ta e be ya wo de. Enya Kafra, good afternoon. Afternoon. We watch all dini baby out free.
Let me fire. Pacho yentio. So come on. And now can be and I'm a boy. I say, what could you not? Oh, you're not fan Casasa. I would be myself. Me too. And I say, I put your phone in idea. One more year, Japan, the fight. Japan, no, yeah. One more match. I get a man. And that, yeah. Also, no, I say, oh, my yard, dear. Nadina Plano. Ya kwa said the nana mo amamleti na ne ina de odi ade no kra no kwa bi so wasen ko nya ba ko mpacho meka ne sa wo obi obi sle e na mo ka to water adi na ho anya the change aya no already on emwa yen wa hase no mo papa obi ka no na me change kia no on so ba no ko ne agusi abo an ka ge na ada no watch e da no watch what am I? Black in the master. When you go shop, one of and almost 1 month in an enemy. And yes, if you are young, you have to get one. You can allow me to channel. Why? Do one now, woman, and young Pierre, and see what my young water me to cool yet the part 2 beba wine, Nana. Yet I say, good afternoon. Good afternoon. About baby, I'll fair with day. A feminine fear, because a face you fear. It was so. I can't afford. Your person do one. And the way you get out to let it go on your things to the Padian. No matter the Padian. That generation, one shot, no more. What do one no? I'm not I want to not blame on a woman. And then money in our back. It was more than in America. Not until for your Pesadian. Yeah, Pesadian, the obre no dear. Good afternoon. Thank you. Pacho dini baby Alfred Froine. I was your penny for you. Me Pacho was your penny until. I said free. I was your cooler. Me Pacho you. And he said, then my chance. No, or say. Nini and Casabu now soon say Obama be Jawari. Now Obama be Jawari, no Casabu was no flow Obama the town. I'm friend Musana, and I want to can't an idea. I feel they will be drowned with our Casabu was more Obama Jawari. What you have to move it? Chumwanes and Pasha so crown so then could be crampon. If you dear Berman or ever can have the Nana. Yensi Yababuano, and Tina Yawahani, Jan Quabia. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. A patch of baby Alfred free. I'm Pastor Medidi, a school, because I feel official. Okay, and see away. I'm Pastor, the other chance cannot. Or say, about Papa Nui and Omanian Kana at a caca. Omanian Kana at a caca, so my money becomes. We are not so put your mother a cat. So, my mother, you got to make at the end of my career. I'm now on the left, I about natural, man. If I can come back, I know. I don't know what I can be. I know. Good afternoon. Your class and Tiasam Nemra Sam or Hasenum, a drew one a behu. But you'll dinner baby Alfred free. That's your friend, Mrs. Coast. Yensi, let's see a simple soup. That's all. The same Bishop Brass and said, it's in what TV dear. I know I'm time. I'm an Gracia Mano. The man is a woman to your wife. I didn't call your papa and so cacradi and answer quite off our so chair and rabebem. I was here for obedient bearmantem. Bearman or bantam as a man could sit down. If you would see some Sompa Nkomo name, you catch our say. A year to the be a young shaquanya, ye fast with CSC and tell an answer sem. Na ye can't be a no being Tiasi and some woman. Na Yamia do my next time be a said judge one cramp on a bet na semi swa. Or be friend mammy free share, yes, so a prosini, and whatever. And Patamwa baby, wouldn't him dear one said, the wouldn't him la one semla.
na prosini na me ne me kunu te na me kunu aye insurance odi me din ne me maaye na ye se amatua wase ekoyi de hwe nkwada no nkwada ne wo school ma sama fa phone no me fa ma ene makwa akoye ye wo bi ka de kire mo ye fancy ase ne kan kire ma me se ka wakoma to ye mo ate wa ba fie mo shake kula bi mo ate pepo ani wam ni so yankopon hwa den wate nyame ani wo so enti obi ani wo betime de ne nsa ka wo no matter who the person is erade ni chudon for vengeance they say is upon the Lord wate atemwa wo na say atena yi wo no wo nyankopon ho ma me se champon jiwe ma no Sompa Nkomo so yese oba de wasem ba ye ma wo ntoma je wo ye oba kuna fo fa wo ya pamkaba ne se twawa mu wate twawa mu pa ne fa kire yi meshi ntoma ne friend yi meshi awu di adanse onyame shramo ABCD fitiasia ene onyame shramo o shra onso Mrs. Champon why ade ma Mary enso wa ha yesu ma me wono so ya ade na ebusia ebra ne kwamo fa nche ye be sorry sine mo ma me abe so otano so patrapa new site ho bra ne beje wa yaresa be ma wo be ma no esa sickle cell ade ho yin heart nyina no ma me abe se osa e wo ho yade nka ye nyina no eye ketua bi wonanim tano so patapa new site ho apatapa junction ho eno ben 0243345392 sanso ena eye traders charcoal powder so wudro bia ne efi bia kogina wo yem no eyi e de efri ho 0243943413 na ye ka Universal Natural Clinic the amount ye say yade bia say ye stroke ana say de eno an say do ani chemu atonsu S-line bone so mo ho pe 0556244102 Tabita Clinic e wo so full alignment en hwe ni mo ho mesro ko ho e kwaje wa yaresa wa wo pa wo prostrate ni diabetes no 0260196219 abusia kanisa heba center so de kanisa mixture ba edwa so bomodea na nya bi na enemu nsan ya de be ma wayem rani ade ni nyina no entu ase enfama 0247887 onom ebejo so baby eto no bia so no ebi ewo ho ya sorry so happy birthday enko enfama yera Emmanuel Opokuba Apostle Emmanuel Opokuba our Lighthouse Chapel International First Love Chapel ewo Congo eze Kananga happy birthday to you from Oma me ma Mary Sanso and a birthday wish come Cynthia or Agona away every catch obi your was Sompa TV Sompa FM has said no yama happy birthday Nyankopon koswa inshona apostles on yame ento wosremo Sanso na ma me ama animonya frempon ono so Twinkle Stars Foundation ya no wenchi bono mantem yama happy birthday nyame pa and a yes ready ama wo Minister IBJ wane Buffalo Soldier yenua Bema Kevin ene pokua mu nyina boye chidom ya sorry so ama eye we menua Bema na Baluta King ena ode sports agudie mu esem no ebeto am so medi do hene re ma me akua ye bo esem nyame ya dom adwuada Sompa Nkomo eye bola ebeba so hene ni adazo papa bi ede bebrem